Mene medoba. Triple A mine. Odehyieba Apam Daa. Afe ensem no ni Asante Mantanso afo Dr. Frank Amoakohene na wodi ato nsentwerofo anim se Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama wakan tamadi nsese gadamse ko no wobeko akwa akosi ase na no de kura bra na wo mo ye nhyemude kase bi wo oboase enam so ma reprikota kokrahye na adehye nwotwe ya wo mo so mo man oti nananam wonse do de eba mu kura no na asan ba bebu na prep ne no nam so ama wo mo ni abre tax force no namu no yewura Dr. Frank Amoakohene o ya Asante Mantanso afo de aba betu dwase udura Asante mamu a jimira kwae kase no galamsefo agye hwafa ya wo mo hye mfimfini a wo mo tuo nenso wo mo adinsi akantam se wo mbetu ase ne se honte wo mo ene empenimfo aka bi ebam edi kasasie kwampa wo mbefa so atwa abahwe ano we nyina ne ye bra wode ne dwumadie nsra no ekokopiem ewo Bekwan municipality bosomene da na etoso num ena okobiebie sansemi so ewie ne wo kyese wo mo akwan ye wo mpotam ho a enu nti saafo ye brebrebe hyemu asa beye na ebetimi atwe wo mapie no aye bibie wo ho no nkakra aban ye a wotie ni pasem wo bedum amanema ayeye ni se hunte wo mo aboso emfa ta kine ya aban a His Excellency John Dramani Mahama tisu ye chi na se tie bia enkunimbo no Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase ebo na wutie na yeto so no National Vice Chairman Edema NDC amonyekuo no Sofo Azoka wodi atudwa se enipa bi bo ne sobo se Alhaji Masaud Osman a wo bo na sum ebraba elections ekoso ewa akwatia no ene ne mpotamo no ene miamia hodo anasam ne video ne nam no esese ye chi no eno no nso etumire akyeresie se Minority Leader Honorable Afenyomaken Ebra Security Officer bia na wo ye adwuma wo bo na sum no ne nyina ye wo Ghana ha ede ne ye kafa ho wo se Minority Leader na se dom kuma wo ma hye bedwem ba no dani wonim se de mra esitie eti Security Officer wo ye na adwuma on duty na wo bo na sum no obi amfre no eti wo no temamuni no ono nso no wo bo obi asum na ye kase ye meche no a na no asechire ne sei owura Sofo Azoka ensema odi atudwa no wo se ono no ya nchi nti no ono nso so obi antime enche no Minority leader, you know the law, and he slapped a security officer on duty. They didn't invite him. Civilians slap each other and were inviting them. It's nonsense. It doesn't make sense. Okay. Thank you. We are so far Zoka ne kasa ye no wosentia se bia anim evi se Minority Leader mra bi atwam wo bo bia som ne yanche ne dia na wono kora wo yem nanim ni na afa susu wonimu mra na wotemra hye bedwam na wono wo yetemamuni ni wo botemani ni asom a wono nso eni kwansa ye kye no weni nsam a wodi atudwa amanyose no mu an ye gina na ye koso nkokuroko amanyoko wono mabobo no wo mu a press obehim franka ede ama amanyoko yi emu baako Kanea Central mra hye bedwani yewura Kennedy akompre kwa Japan na wode nsem bi atudwa wo wiase nyina pakese no so babia wo motweteto ho no ene wo se no kwasem ne se wo kan anya se bia enkyene wo kan fo no ane ho na emom wo hwe wo no no wo magina ni nyina da se wo kopre franka tubire no a de wo anisuade hunu ebeboa ma wo man ye Ghana afe na ye pe baabi ede ye nema akwakoto ne ye nyanhunu ye no de obetumi ade anim eyo no Kennedy akompre kwa Japan na we nyina no wo ka de aba besi se nipa kentina wo agina no wo mu nyina ye sono ma ya akonwa ato a wo mu nyina atimi pirebie nanso wo no se ba sesesie wo kaso wo ja politics anka bibia anim na de ntia wo ntimi nya ye mabu na wo man Ghanam ya wo mu hunu amane pa adwuma ye nso wo mu nya bie se wo nya ja politics pe wodi saafo no hwambo wo mu nti ene nani abra wo pese wo kɔ no wo kɔfa franka no kura no wo de bepre mampani agua edi mampani no eye nhyehyɛ ebeboa emabunu da ache na sempani nse etutu a wɔnom nso aboa bi. There is one man in this country who has ideas and creative minds to create jobs. Maybe a human and a mrantia ni mabawa in your money. Unless I have a teacher of politics in the major. But Semijaya, I have disappointed the youth of this country. And we are penny on one hand. Maybe I may come you to and yes, I may come at you.
na man here you to know here if you say and let your mother or china ya be ebo so what enye dwuma na wanso anye dwuma enti e wo say yetimi emma opportunities to our youth na omo timi esoye asen ye ewo ye merwabom ene ye bokurabo eno yewura ka na kompre kwa Japan wa wono nso prebie se obekura franka e de ama wosona manyokuo ene kasa yi ya kuyandi mu a owura kwabena asamoamre bi etwemu no na woye deputy director Edema Maslok woye MPP ni maba na woye bapai en wode atodwa so obesre wo mu pri wo mu ti e wo amonosem mu e wo party ni mu no wo mu enyi mifiri ha emfirim asumu ni tribal and religious faction no wo mu nyi mfirim kura na wo bokoko se so wo ye ne sade a ebesei amonyekuo no ankasa a 2028 no wo mu nya ba bia amfomo na ensi wase Ghana mpumcho ne nkanko ene yepe it is a party ne pese wo mu gina yie paade a ene ehu behia so wo mu bedi wo mu hu ni e wo mu kasam kasa twetwe bi enim eye competition ya bie puno ato nti kade obetimi aye na wo domfo nso atimi aka ne de na se obekasa bi ya we ye kremoni we ye kristoni anase we ye asantini we ye mfantini anase we ye kusasi ni ntini kwanse etoma no mampurusi ni ene ade na enya de beboa kora ebro ne centrofo kasa ebra wo mo hye ma Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST chapter and the Tertiary Students Confederacy TESCON executives na wo mo hye no wo mo esoye ne de tumi ahye wo nsa wo simpa pamu de mani nye ho en na sa tribal politics no so mempe etimesre mpanifo mo pre MPP amonyeko ne dibra hodo ne title flag bearership position say obia eni ne huni. I think that comments and questions like that are extremely hurtful and divisive. I think we've come to a point in this country where we have got to decide what type of country are we trying to be, and we cannot be a country that is divided along tribal and religious lines. I heard one comment the other day. A gentleman said that our former second lady didn't have a home region to go to help us get votes. You know, we have to decide what type of country are we going to be. Are we going to be a country that's divided along racial, tribal, and religious lines? I don't think so. Whether you're Frafra, Achim, Asante, Ewe, Nzema, Dagomba, it doesn't matter. We're all Ghanaians. We all pledge allegiance to the same flag, and that flag unites all of us. So I think that's where the focus needs to be. O se ho nesese di ani esie nyina ye Ghana fo na no former second lady Samira Bawumia nsem bi nipa bi keka ne ho ne ade no ha dwene pa se wo yese ye nyina Ghana constitution ne ye di adwumanti sa nyi mu no party ne nyimfiri wo mu na timi aboa mo matimi agina wo na so na empani aka de ato ho ansa na ye ba asechena mu se enwomasua yedie safoa nanso yedie no enya de a ye fa na tafra abato bia so na no na Ghana Education Service wonom so wo matete na nsen a senior high school for etro wasi so hwe wo mo tietie radio station any TV station ahodo abete se apaliki na ewie ye kura na chachefo no bi eka ho na wo mo boa e masa akoro no bo a e wo so hwe mu no e ba so eno no wo mo de krata ten straight e de aba beto ho eche se no kwasem ni sansem no wo matete bi na wo motie join news okura no wo motie bi na nso sansem we no enya de aduru waboboa no se de wo mo ekeka no no na nso bebe bi ana yesi bia no ya na se huhu ni nyina echi no kure bi ewo achire enti we no nya de wo mbetena so wo mbenya daje wurawura mu akwa akosi ase na fe wo mo hunu wo mo a wo ho bom mo se no kure bi wo mu a wo se nwomasuya so ye na eba atenaya na yewura haru na idrusu da no wodi nsia kantam se wota wo machi sa achacha efum na ntwe achi na ta wota wo machi nyina no nyade a wo mbesoso ama abonofo sem bia bata nwomasuya so ye no ho anaga na nwomasuya ho na ebewie ye kwa akotete aprofo na mom wo mo ebetimi aboa ma o man ya chechire ni ye de akọ ne mpuntuo so na wo sanso aka ne bio se nwomasuya so ye no nso no wo mo ntama wo maka se obi ho bon sa abone no mu a enya de no nso wo mbepiapia de ahye sumase wo mbema emra no ene woni na di se de etie na ni nyina mu no wo mo ka ne prenye premfa se wo mo de wondwumadie ni nyina na ye se wo mo so mo man ene man ma ewom ama wo mo nya da ache papa bi ekutam enti ewura Daniel Fenyi wo no ena krata yi nyina no wo de ne nsa hyase na fe wo toto ede ma amansan sanse wo no ene penimpa eba wo no mani amansan di nkuta ho wo Ghana ngomasua asoye no mu a wodano
Kasibwe utie free Sompa 106.5 FM Accra. Nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo eno no. Sa wo pa dansie ho ne ma to a wo besi wudan awia. Eko ba sempremu na me comfort ya mo anopa yi. Sa ye nadoa, sa ye plywood, sa ye building wires, sa ye cement, iron rods, roofing sheets nyina woton bi. Na wato adansie ho ne ma baburu mfie aduasa. Wo gina na so a wo bo adwuma na adwuma panti Ghana fo eni ne ho agro. Eti nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo yi. E wo Sompa 106.5 FM yi. Ghana fo ne mo amowa mo no ne amopese musi dan no momoshi na mo nyina mumu na momra na mometobie na wo ba ebe ma free consultation e bia nanananom obi anto asase da obi ansi fie da wono abo homode wonya asase bia pese wo ba wonsesen wo so brane entufo na mesin fo ne carpenter fo anyi usika ani free consultation ye de be ma wo ne asanso de free delivery na ya sande aka ho ye de guka mu ne de akwa ma wo kwa etinya afa na dansi ho ne ma wato awie na wo gina kwa ho wo peka eko ba simpri mu de ye nya wo sa depo akese ne ye bie wo Ghana ha ye adwuma ye customer service ye abasobo wo Ghana eni amonone na no na Central Steve for boy abaso say outstanding services 2023 enti trailer and a truck ahodo a wo mo de ache no enyasam ketwa eti se wo nkran anase wo kumase a no afre 02043554040 02043554040 na wodem eko ba simprimu ama dansie ayemre eko ba simprimu wodo ho bodondo ana dondo ansa eko ba simprimu adansie hu niam papa ne boda fom eyono a eko ba simprimu na KJC Company Limited depo akese mantam ne dunsie ne nyina no wogina mu a wo bo adwuma na tete dudo na ne ye na ne nananom kra no wo mo no mo a na wo mo nyinya wo mo nim sese yasesem yaye ne ti se nsuo na eno ne ye frene tonti na 74 mesha no a wo no ma asa wo no nsuo pepepe nanso de na wo benya e wo dudo no mu no sa na wo benya eye habana ene nubuna papa bi ne akeka se ani eso nyankopon de ma ese emfanse ho yare eti memma yare ne kura ma tonti na 74 mesha ba bia wo nuro sie ne me pacho me busa wo tonti na 74 mesha na bisi ho ana na wo hese de esi ya brand ne green na wo bie so na se wo hwie na sa wo no ma se ma ye mi ni padua yie eti we de anya de a wo ba benom na wanyanya wani na sa ye nyono enyanyono ayeti se nsuo nanso de wo hie bia ewom eti immune system booster kese pa no asojafo ewo ni padua no begiro mo na so na wo mabo adwuma na eye 20 na 74 mixture wodim yare bia beka ho na immune system no ayemre eti blood related diseases no a wo mpese wo benya bie no ene e da bia rada fa 20 na 74 mixture ne si center table no so na wo nonom eti yare bi te se high blood pressure wo betu no na high blood sugar wo betu no yare aye kronkro anasa impo ba bi ekuro bi to wa se bewuo wobi wa ekuro bi abeto wona ho busumi nsie ne ekuro ni nwui da bia na di nsuo hye egusu na nsuo gina ba bia gina nom tonti na 74 mixture na ekuro ni bewu hepatitis B and C kidney infections liver infections just say wo no mu no na infections ahodo no na ekutia wobi asent wo wonu mu wobi a ulcer ejeje wo oba wobu nsa wobre nom tonti na 74 mixture na dudo na yaye ne tise nsuo no a wo no ma yetise nsuo pepepe na nso de wo hia bia ewom DHC no ye de afra ama Food and Drugs Authority agiatum sa wo pedudu to wo kanshi drug lane ena kumasen so ashtan kolina heba nie eto manfo anopa ya na frɛ na wuton no akotu bi ne ton tonti na 74 mixture eno an obi a ebusa ya nyare ansa ne anom eye 024 6073493 eye 024 6073498 024 6073498 and 050 1628931 050 1628931 na eno ano no homeopathy a branch of medicine aye di adwuma Emfie dunsuni ena Dr. Duboatin di free UK bepi Ghana ha etina Ghana for homeopathy ne kra yente da endpoint homeopathy clinic ene ko bie ne nsese e wo share signboard no a e wo spentese kwan no so na ye bia bidin wuduru na obusa akoda kra be kire se endpoint homeopathy clinic nie e wo spentese kwan no so ene okọ bie ba konso wo kro no mabo hia eno e wo kumase ene ba konso tema community 22 okọ bie ba ko ho na wo fa homeopathy so e ma wo mo pa wo o ma wo afo mo afa wo ba wo fa homeopathy so ema prostate wo memma mu yetu na se wo fa homeopathy so ama memma na ye fa ne premature
ejaculation mesa 1 minute reproach no ekọ low sperm count no ye 2 afiri ho enam endpoint homeopathy clinic nti nerve diseases kidney issues liver issues ne nyina eye homeopathy papa a endpoint ede ye adwuma ne no ne bi ne abonten eti ye nyina ye ntusa ne yenkoi physiotherapy ne massage no wode ye adwuma eti anopa ye wutie Sompa kasebo ewo 106.5 FM no endpoint homeopathy clinic ne kamfo de ama wo wunya frɛ 0244 867068 and with them Dr. Dubuante wano abefa 0244 867068 and 027-423-4321 027-423-4321 enu papa fie ayaresa papa eye endpoint homeopathy clinic na Twisco energy food drink nie Ghana fo nyina yagia tuma no pai good morning Ghana 2 Ghana cedis pe na wanya delicious na wanya chocolate papa na wasanso enya enafort ene vitamins B ene C ene D ene iron akwada ne beko sukua na wabone ma ansa na wakoye fa ne hyemema na sa wo hyemema de na ye Twisco energy food drink no wo hyemema na wanya vitamins ahodo no atimi de akwa de na wankasa wo de aye wadwuma eti anopa yi de promise de ofo se Ghana fo me mamu nyina ache na anopa wo bebo bibia gubu so no wanya abodo bi de aboso a na eye Twisco energy food drink no na wo bobi na wo bobi abusuan mu nyina no mo beye fine eti bre na benya wo de na ena fort ne ema wo energy wani ha wo betimi e de aye adwuma eye delicious eye chocolate na enye ne wo numu ya na wani ha na asa wuti adwuma ma na wo da wan ha ne yi wadi Twisco energy food drink ne de wan ma wie no afi na obenya energy na woti aye adwuma Twisco power your dream wuti kasebo yi efri Sompa 106.5 FM Accra ya homeso ya ba ya de dia kanyina ebeto so tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na num say brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tontina 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo anipadua no e ma immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden tontina 74 yin so ya ye no say nsuo krokro wa kama enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tontina 74 menya hoodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no T74 ahoden ni apomuden ko a wokọ pharmacy ana baby to no bia ubenya tontina 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadi nkrato yi atom na fa na moko Yekoye training wa garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama, enye plate o, discus. Yeah, training every say besa inkunim difo. Mo se munim se. Ansa na mo bedi inkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Twisco mu no kra energy boosting vitamin. Ni minerals a kunim difo sisemwa mama yeah that's it me mo fire pomudi hu hear me Twisco power your dreams FDA agi edwedie nkrato yato endpoint homeopathy clinic Ghana had the obi anim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakohia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de ye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy
clinic wo mo dem fo Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag yi Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wo yi me yensen Bra, sanya time eba mesha esia jimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. we de udi se ofa ni nyina Time eba mesha me kase me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time eba mixture. enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena eye ma oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi nkratu yi atu Sompa FM. Sompa TV, Emma Akosua. Enokre ema Akosua papa ampa. Ye de wusi ewo kase enum na ye kwa amanone. Amanone nso ye ko Japan mamu. Wo mo prime minister Shigeregu ene ne dom Aisha Bakanedin ho. Sesi wodnensa hyekrata ase ache se wagye adwuma no. No wo mo bisa no se how? Why? No wo be che se no kwasem ni. Se wo hwe aba wo no moto ewo Japan ene na afa ene sade wo mo aban eteso no wo mo na efiri se na ntokwa wo ho ewie ye fa ahudi bae no wo mo na atena so a edi man no nanso kama se niema bi ko a ne nyina ya ebotia won titru ne Trump nhyehyɛ ya wahyehyɛ ewo America ya ma se adwumaku eye kai ewo Japan kura no wo bi epe baabi ede ne sesen akwakobo na eno no wo che se eba ne sa no a ama niema mukuta aye ne den na wo ya ye kan no wono a ne twotwo mo ntwo obi a wo ba be di panini ewo Japan hwa wo mama nyoko e frɛ ne se Liberal Democratic Party mo pen Sanai Tikaichi wonde de bia wo kasa no wo che se na ese ye hu yanim economy na sai atete apansam ye ne leader papa enom ne ye ho ade enti se tinto tan padanka bedenka wa horo ne nsa e de afiri Japan wo mo bibia ho ne no na LDP party no won mo hwe obi de na sana nan na sade na ano yekoto by election ewo denchemo district anase mansiri no mu ewo akwatia no saada na eho nso anhweye enesei won bekwa akotena se ehunu obi a wo mo de ne beba behye wowura ishaiba anan ne no na wo mo toto wo mani no wo mo se sanai takaichi no wota akasa pa editi aba no enti ase wo mo nhunu wi a wonde wo nimbiribia enti wo mo mfa nhye nensa eno so ne yegina na anopai na nakoyeje si no nsia bere mu kase ebo no yade wusie na ensema ede suma no pedi de makotide bi ene se onu akabna asamomre bi echemu no deputy director Edma Maslok wa ba mane se wo bese se party no wo mu pri wo mu 2028 no atem didie ni adapecha no enfo mu nkosi aga sada na yewura ka na kwmpre kwa Japan se sanya Ghana mabuna ene adwumawe a anka politics no kura wa pen ba bi atena mabunu ntino wo ba na national vice chairman Edma NDC amanyoko no sofo azoka wa bo amane se minority leader anase domkuma wo ma hyebedwemba no dani bo wo bi asum na se emra no enni ne dia eno no so etimamuni wa bo wo bi asum a emra no ntimi nche no ene enwoma sua so ye no nso wo mo se emra no wo mo nkwati na wo ma tete se yese nso hwenwi amu bi koso wo mo hwehwe makosi ase de ne ho bom mu wo be ba mra ne di na kasebo ifi Sompa 106.5 FM akra no esanso fa ye headquarters e wokumase eye Sompa 93.1 FM ayiko ye 100.9 FM so fa e wokumase hono a Adamfopa radio wo Paris France takwa Sompa eye 101.1 ena takra de Sompa ye 103.3 tachima Sompa ye 106.1 FM so nyane eye 98.9 so nyane Sompa eno no enkranza Sompa ye 90.7 doma Sompa ye 101.3 mankasim ye
Kingdom 106.1 FM and a Facebook nso ye Facebook page no eye Sompa 106.5 FM akra wo like page no na share na fa ebere bia ye beba bia kasebu emu sham no nso anya ho mfaso YouTube nso betimi share wo ho eye Sompa FM live ensem we nyina ya bone bede e de akwakoto www.sompaonline.com wo betimi download your app no Google Play Store and also iOS Store and also wo benya na pepepe nana KJC Company Limited no pa no nsia kasebo eno no waton wadansie ho niam wonya bia betimi aboa wo endpoint homeopathy clinic e fa homeopathy so e dia yaresa abro 74 mesha titi dudo no ne aye ne tise nsuo eti anyanwono ne nso no mu a eye wuye ena Twisco energy food drink no nso eno nso eka ho ena bibia edi mu ye ne de kasebo yi esommo ena no payi eye me Akosua ago Aboagye wobetimi afrem Akosua nhyira me ne medoba triple man Odehyieba Apam Daa yadem nyina se ye ba ye de Ghana Today ebeto aso Hatia special local food abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne ye wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese we de na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hatia special local food e wo hacho atomic kwan no so ho no de entie fre ni local food ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes apro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya abontine aduane edi yenye ni bisa dabi Hagia suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eyi ahemfo na nanom ahema mo wo mo tenase no wo mo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo mo se momfra Hagia special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Hagia special local food upese wo fra eye 02463599921 02463599921 and answer 05947972115 05947972115 for na would them mama nka bibi kaka fa makoma mu hene ho nkyerɛw ɔbɔ me ne mabusua ho ban me dia no hwɛ mabusua ti awon to aso so awon to aso so hwɛ mama nka kyerɛw me dia mama sere daa ne da me dia no kyerɛ papa ti etimi kɔ sabe bia ye obi wɔ hɔ aba emeya shasie bio intibu ranom na mukanfo musano oh Debbie Pepsodent 200 grams for no asem na ye kan yo eye kokoko Pepsodent kokoko promo no nie eye Pepsodent kese dada no a na ye de 25 grams aka ho jiwodie na ba obusua ho ban na hye wo semu de FDA age dwade nkratowo yi endpoint homeopathy clinic Ghana ha de obi anim sesa ye prostate na ba bi omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa ba bi na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakohia asa wo di ne ho agro asa wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia ena akra hanso so de wo mo ginamu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudru na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fo 21st clinic yes sciatica expert sciatica no